Branza and some of Fred Chance and take it in our come. That's them fat, Manon good captain. Nine caught the Bushia penny hop. I can send an annual for Uncle Ellen and therefore, Aaron said, I'm power for him as we view. Dear boy, with the boy, Yenin, a boy, or can't help your boy. I got to a Bushia penny or chair, and I'll not so confirm near the Bomopi. The Emily said, Franza, they say, as we view. I am a near Josiah and Crawford, which I answered. And then the man said, Dharma, ever since I am. So, said I'm not a person. So, one consign in the quality, I check a crack. As the whole one answered, we hear a boy, my dear. Says, I do so will be cheap in Java. I don't mind buying. I told you so we're very up. Buy a silver frame for no beside of the old. Who buy, who said, come kind and also said, oh, for you, my little soup, a kind of hole. And the circle of Unipa, not but good in the Asia. Nothing or Tuesday, Kuru Bakru, what it's the banks of a small. I thought to another one, but very special. And then our year, Sabi. We are so well dropper. So the book beyond your time, or don't land to come slow. And no sooner yet, one or said that. So we really that's it. One about what we don't require. Wrestle your one of the group, the time of one cook or your unity, a jar of wine. Jan of Qualu, you know, from the food in the lap, and then was jumping. There was a devil less food. About the cell, then the second power year, one of the group of born the body. By the photos of the about for who challenged them, said Debbie. Then a puzzle. Sabi, we didn't say, some other kind. Then I can also on Sassino. So perhaps I say, there be a way to a person. And no more, and I would be as I said. Sabi, or no super self within the baby answer. So those who want to see and I just had there, I don't know the penny. Money down to so till the dinner and power against Adia. But you follow her. Why now we are the penal? One of the buildings was about a woman also saw all the time. A buyer, but you follow don't want it would not find. Says what will call it, will not ask for my idea. Said the campaign. The friends also can say, none about home. Was it for penal? I don't know who just parents said, I probably said the Lulacan, never no call, never then could sabotage Van Bra. One way I'm managing I do sabotage and the pro. My said, I'm not going to such a bit of one. Never put suicide cell. My way in deny and then I would not back. Said, Net, now back on sign. Said, never says, oh my God, nothing. So can somebody be away in me? Put it what in their home as well as inside. No. It's it. No one wants to go. Who has no chance? Remember, I
over. And Cransanko, Sir Cassa, Nafana for free, agriculture, Betina Sampa, Yadu Kakala Safua, Yan Pransa. Woman, your own Betina, on Sababa Shum Santini. And Cransa dear, Santini and a pony, no cameo, but you weird, no chichre, Cransa. Santina, did BSC or Cransa for Munti. Edi bi o akasa na ama asesa na mu Santini sha se de oye opamo ameyafuru ho de ode ma afehwe na afehwe ka so no boje efuru obatakwa no Santini na de tena ho so obi betuma ba ho a wonta ho se de yire ne mate ya chichire de ma asaboma ne ma baba bedu mangro kwanta mo kan dokro kwanta se de mo amuni eho na mo ofo na nete when you come here, good ya move for sentiment. Yet imagine Santini Codomani. No more, I'm sorry. No, Cotton, the neck move for G. No one. For a neighbor, Nafuma Santini didn't push no Kumsa. See, this year do must say, I could say, do must say something in that too. A boy, Broja, I could about. Kransa eno ma wo ye wura de ne komfo kokko o ne de ne ba kransa mo ye chekere anwa de ewo o baba beto o mo ye de ma te o ni fai ama wo se ma ye na me ye wo se wada ma o de ye dimi na woni no mo she wo se du anim na wada ma na o ko a wo ye ma o de ye be show wo ne se de me pe no and you know, the mamma moving in and all. And son, Omota was soon be by and the Yoga said, Master Sam Papa, Samai, I'm a young son, Pap, Santini, Wooden Santini. Mrs. Summer, I want up into one. Ni Santini, yes, sir. Sasama to one, and our unit core, Coco do, Frau Tutum, Ya Maria Sia, quiet first one, Gransa by Black Water. Kwana Santini kodu ye moko yenya mu boso emiansa e wona nkrasa ni nya ne tam kan kransa ni bo achi Santini sa de dom abekon wona boso ntoa Santini ya manya de tu so ma so mu paye wode mu fa bro ene ne wai bro man so ni abia wani betima kwa mi oni this Santini ne when I come here, Paja de Koya, Coco do baby, no move for we. Yaka says, so papa didn't say, what I chain at your point. The Coty has your moon and what the Tom Plasante and the bar. The core, Blackwater, from two to more. Santini Koya, Tom or difference at the bio, no sign to be trapped room, Chan Town soon near it. Now BBC will do on all done. More go for more as a man for. No samawa mu abra sanwe nyina Santini na de ba no jango muni na sabe obi be ya amanyosem na be company ntem bogu mene ya wura ma ekosi court na nai wotechman na no ma ekọ ho ne nsema wo company nsema ka na D57 Kwame Nkrumah ete ekransa Kwame Nkrumah de ekotin kransa free asande mo asam ka ene de ba ya Santini ya batanka so de ni na ate was me ameba amania kwanso Santini ne yire ne masama no anasem kwa ba fa so ade fie bajo no anasem eno na fie so de atan wa kra ama na bepem ne na de e tese wiase nyina hu se so obi a megina ha anyi tunya free Santini wo ne mbo edu kwesi apatam kwa no ma na ni ma me tumi amanyama so onya tumi wo Santini na nyino a enti na ne ba ya wo bai aseda ani e da Santini se de akobi aka e da e bo ni di ha no na nyame asane asi Santini na din bejina na no ana na de o kra e pa hwehwe no da no hu ye enti ba bia na honam ne de na ani hu ye na amana na wo goto na so na no samafo di wachi di mu sampa obetima ye wo de si ye no ye no bebre na ye no nche fita de na akoso e hu no ni akoma aye ya na ne e bakọ Santini suma ya e kotechima ko ponji me nya mo ko mama me ne kwamo anaba
wo fie wo abusua afutu obi di ma obi ano and no papa preso ma wo so akire no wo de oti e akwaside di wani wo so no be di akwaside de konya ma ono hira wo wo de kwanza che wonsa no akọ wo kọ no enti afutu kọ no obi a obeka so ma to obi atie de ye papa pa de anyampa susha ta no de ye na ye tisatua omo anto omo bi akonya na kasa asante chiche ochichi ma ni le sapoma ne ma ena omo no bo amo achichiri omo amo mti wa omo di nukredie bo asante yene okosa akra no nyamo ade a ochewa de na kakari aben no mo asanta o se aja na de ma ame nkransa on pani se ba asante yene dia na na mafo na abani ni omo ni se na nkransa de wa nkransa nwa sante yene na kochechiri ye chichi ni pro 2 di nyafuma nyawona na abuza nya duma se wona odisi e de komfort ba ana domo odija o nkura mebubo di wodo ma betena wo e ba ye miru adaloma na wo yire omo mudi na chi ni mu apai na bisu di obaya obaya chi tina ho ni nyina adawani nti e ma basa basa ba e ama ni pere do okra no a ye a o ma ni wachi nti no na nai pamo wo mo jeje wo mo nkonwa ne wo mu kro di ma ni ba be wiwe so manifo ya di hu djuma aka frefre wo nyina aba wo bi wa wo ma hu se dia wo aka de so bi ba wo mu na oje ni tum na aya abode foforo na no wa dada nyina twam na bibia ya foforo enti ye si ya no sabe na wo nya ine na ho te wo na na tewo na na bia tu pai du achi for top na no ene ana wi asu nyina hu se yesi panza ine sana ya nyina abai ti mo di ine ka nyina ene ana obedi na de e ten se so bi a masanti na nima nya tumi a kontimi ni ma so bi na afi na shira abawo ni obia oji na konwa odi waji oni waji no na ai ma somfo ni kuna sofo pro ime mobodi ene yesre de ato papa ni sa asi wani mi yanka na koduo ebe ya odin na fe afutubọ ni aba we ya ni wachi ese tuni na agu ene yewura bia ne ba no be kwanza yene fa obia de che no se de sante yene odi nyina fom so che da na fa obia be she omu de wosom na ai ma wosom wo ma me no mu nyina fa me som na de wosom obia so mo mta se zo di anye yi na no na me nya yene na me de ma mo be ko me papa ni no na cha me asre no ndi obia me de ba bi ma okotena ba bi awtena de ne dia mefa no nyina me som ma me na de wosom so me som de ya kana na yin de na ai enti ne preaching time for bi enyo adada bia fa nya kwan sante ina kasa wie enti ne so ma kwama usaya wonen planza hina yiwa kasa kanka na kronu no na bosom ni nipa odigu ho ene nya japade kasa yin factor ni kabo mu enti afutubo ne kasa men kuminya ena me fa kabo mu kro ye so ye ne sa abeboa ama sunsuma o ja ne ntamo abosuma o disisi wo de oni konfoko ye nyina beba beta ochi yeso asre nya kokko dwe ampo na nam samafo ata ochi we abrante wo di akonwa na che no atra so no osumo papa no free obi ani tumi so ade mpanza ma ebedu di ete ejina ene na o ye mpanza ene nti de ye tu fu no e asem papa enya no de na hu se sante ene wo chechiri kro na nsa o de ma wonu wa nti wo kotena wa fani tumi na ngase na papo yewra wadaro na plansa wa na ochiche wage na kambe oguye na do bai e kotena ho de na nanu mi na aka no beso mi sire bia ma no se wa ya de pa ama ya ama se bia ba ho preso na o shira no o ko hwe o mo du buzumuru da sibu bien eja ma komune wa bien eja ma komune wa on ba meji bien na ba komune na ba komune so eja be jani nchen eja o se be jani nchen ne offers no so what has no jani nchen jo bien eja bien wona wo poku are bien eja ba komune se de
Urasem. Ose na mokomene. Wona wo sebe. Ofasi na bokuare na wo. Bien. Echei. Wo fa se sapoma so. Se echei. Wo fa se sapoma so. Wona adne ma no ware. Ose wo fa sapoma na sa de ma na bokuare ware. John. Ne tra mem ha. Ose wo ma no ware no. Odo ko tra mem. Eya ka wi mem. Ansana okoduru enne baby ayewe baby. Sana. Onno wo ye no, wano to se ma tra ha. Ko tra so se be ne. Ayo kwansa no. Na ma ko tra ho. Ogwa ne bapanyi ne bapanyi ne bafupim. Se we. To bo bo ne bapanyi. Ani bafupim. Bien. Ejambwa. Se jan, se no. John. Enam no so ne enya apokuar. So nam so, da so. Na se be na kase dina ho. Na ne ba odene wo fa se sapoma ma no ware. Se no. Na do se be, o fa se sapoma, sama. Apokuar ware. Eno ne ene asoma ye kan nyina. Se no ne asabe. Bafupim okonya edije ne se. Nti me dia en kasa ba hon me ka cheja so asembi ensi hon na bibia ni wa betimi akọ. Se ba ko to ko ne kasa ba ho te de ko so se de bibia si. Bien. Minim de ma ya to ho, minim de ma ya de aja. De ka de bibia si mani. Me fra me nana mo pefo anko bia na me ka chon se de asem na asi wa ya sisi. John. Se ba ye o fra de nana mi. O de ba ko bia ne be fo se. Dia se de so akata tintin. Na me yire na di ka be bo mama ne. So ba ye di ka bo de so na ma de. De yire. Bra na ni pe huru so tem kransa na msen kransa asem bia ensi ho. Se ba ye di pe hu so. Se kwansa se do se ba de bia si wo. Emre pem no me ka ma ho adwoboko. O se bre pam be ka. O na dia. Kan do so be do. De ne kransa ho adia. O se kwansa ho na dia. Yeah. Me ma na ene me yire no net. Se de ba abupim. Ene yire. Ese sign ene de to. Sapoma asefo ni. Sapoma sefo. Obi abeka ho. Boja we sapoma ase na wo. Se se do de no mi. Sapoma se e do na nim sisi. Ba ko anu one ohene ba be ono ja ho no won bra. O se ba ko no ne ba. Kale kai, o le kai. O se de se. Wo mu nyina sa. So mu nyina sapoma sefo. We no anu ohene ba nam. So no ne ba sa enam pa. Wo mu ba da bia. So de ne ba ha da bia. Ti me yire be ka se nam se ha. We nya asem bia nya. Me franco bia ha asem esi onye me ka me ma ne nkwa chire kura. Se ne konsa mo be ka chira no se me ba dia e go su no se de be. Me franco bia ne e de esi bi be twa ma mo ko. Akwara de ono wa tene ba bi oni mama ne. Ni ase e kwa da obedi hin no so adi. No se be na na ni be yi. O to ho ko la o mama ne. Pe fo ko twese be di ne. Ya peja no e no adi. Ya se de kwa sa na koye. Se ya se de kwa ha. Se na koye. Na so no ahunu se da bi nya sa na tie. O se so no se da bi. Se bi sa tena na dia. De ne ko no dia nya sa na tie. Ne ye bi o ye bia che se no nim se. Just obedru hands an wo ye. Se so ye bia o ye bia ma no hu se. This will do the water ni mansa. Na sa do ko bia no o ti nim. Na himfa ni free from akom na. So se himfa no free. Sapoma se abokom. Se be no ko na war no. O ba bupim. Ase e no ri na zi. Eje kata wo se wada ma mi wi a me se kwa nam de akofia nsa anu akọ. O se na na kra be jo se bi wa wada be gru. Mo ma sa se fo de mi wi pe me sa de ni ko nti. Akofia nsa ko che na asem ansa na na ko ni ni akwa na bi. E de so bi dan kan ya ko na nam. Ya futuo bebre ba mo ka che no nyina won ojan we be de no watimi asesa no. O se be futuo be ba se be mo ka nyara. Obi ja we be le ton sa no. Ebe de na me akwara watimi asesa se nkura ansa wo de fa hen. John, se be be na ko lai. Wo ba se san kwa se kwa se wo de ko ni. Wọ́n mi sẹ́ kàtẹ́ nàní dìá. Dabi. John Dabi. Ẹnu ane sẹ́. John. Me ba mu na kusi na ẹ na yẹ di bi abirem wo ni. John. Bọ̀hwẹ́ ọma mi na hwẹ́ hó yie. John. Ẹni mpanyinfọ́ no hwẹ́ hó. John sẹ́ nu ane sẹ́ sẹ́bi. Ne ba kọ́ ne kura akyi efi nsu yi de na ekukọ so bi ya na edo na enim. Na ọpẹ ne ba wa bi si na nan na ọkọ hwẹ́ ama no ẹni na ne gye n'anim sisi.
Tomorrow say ọma ọkwan ọsị bi kyerɛ no ɔde kwansa ahyɛ wɔn nsa ɔsɛ ɔsa ɔde pɛnipa ɔhwɛ kwansa ɛde ma no. Ɔne meba champion ne. So ɔde ne ba. Kwansa. Kudom okure. Kudom okure. Ba no ɔne a champion ne hyia. Ɔsɛ ɔba no ɔne ne ba champion ne hyia. Ɔsɛ me ne ɛba panyin a champion ne sɛ dabi me na me yɛ panyin na wo ba. Ɔsɛ ɔba ɔsɛ champion ne na dabi ɔsɛ me apupim me ne panyin ɔsɛ dabi me na bɛ panyin ansa na wo ba. Sabe da bitisa bɛ yɛrɛ osofin mu na so na bɛ panyin sanni wɔn ba. Edi wɔn mmienu hyia. Yɛ ba dɛm a na akyɛnpem hwɛ ne no hyia wɔ se manyini sere wɔn ti fa panyin ma me. Yɔm ɔsɛ ɔba ɔne ne ma mmienu o ebe hyia sabe ɔno ara ne bɛ wɔn ansa ne ɔsɛ manyini sere wɔn ti fa panyin ma me. Ɛnso saa deɛ etiri mu dɛ na ɛwɔ wɔn mu nyinaa. Si nyinaa na ekyirɛ ahenema mbɔgya na ɛde wɔ wɔn no tìmɔdɛ no ɛno ara de gyina ɔpɛlɛm nan sɛbi. Yɛmɔ ka ne nyinaa kyerɛ sɛ be mogya sunsun a ɛkuta wɔ mu no saa na teɛ. Tapahene ka wɔ se Kudom ɔba a wɔsɛ mekɔ agya hɔ mede ne tu kwan wɔsɛ mekɔ agya ɔba tiri mu dɛ na ɔdie. Sɛ ɔba na Tapahene ka wɔ se na Kudom ɔde ne tu kwan ɔde ne te ɔsɛ mekɔ agya hɔ wode wo nkɔ bi na mekɔ papa hɔ tiri mu dɛ ɔkɔ so ɔde sɛ ohwie bi aso ne saka. Meba akɔnforo hɛn akɔsɛ beye wɔkasa wɔ akyi. Tiri mu dɛ na ɔde ka. Sɛ ne ba akɔnforo hɛn wɔkasa wɔ akyi ɔsɛ edumanim tiri mu dɛ ɛna ɔde ka. Wɔsɛ agya akyia me obi antumi nka bi ampa me na me wo. So wɔka no sɛ ɔsɛ ne yɛ a ɔsɛ agya akyia me obi antumi nka bi ampa sɛ antumi amɔ wɔntumi nka agya akyia me. Wo wie pɛ sɛ si ha saa na abɛyɛ ha. Wɔsɛ saa wo wie pɛ saa na so yɛ ha wɔkasa sɛ agya akyia me saa ne fɛfɛ. Wo papa agya kura wo bɛ tu afa no so. Sɛ wọ́n fẹ́ kura ọdún jọ́pà ní so bí sẹ́ ẹja náà wò wọ́. Ní wọ́n fa o bẹ tu afa ní so. Wọ́n fẹ́ ìwé jọ́pà ní so ẹja náà wò wọ́ ti. Ní nyina ní sẹ́ wọ́n bá bẹ duru ha mẹ́wìé mẹ́rin nkura sẹ́ ẹ̀ṣọ́ nsa. Sọ́dẹ̀ wọ́n bá bẹ duru ha. Àwọn brasẹ́. Ẹ̀dùn afọ̀mọ́ ní ẹnu nyinaa dẹ̀ bẹ́ kyerẹ́ ní wọ́n akọ sí ibi àtọ̀ ọ̀hún dàbí. Ẹ̀nẹ́ ọ̀dẹ̀ nkura bẹ̀ kyerẹ́ wọn sá dọ́wọ́ ká tọ́jú àkọ́brasẹ́ ní dìkan. Enim sẹ́ deɛ yɛ mi nua ketewa tẹ̀síwá hẹ́n apo ayi a wɔyɛ ne nyinaa meba nti na wɔyɛ. Sọ́dẹ̀ ní tẹ̀síwá hẹ́n. Afahyɛ a wɔyɛ nyinaa mɛbɔ ana. Ọ̀sẹ̀ àpò a náà sẹ́bi afahyɛ a wɔyɛ pọ̀ ní nyinaa meba yi àpò ní nyinaa no meba nti na wɔyɛ ní nyinaa wò ni. Wɔsi mi ba bafo pim ne bɛ di kɔnkɔnsa kyerɛ mi na mi ne bɛ kun ya mi bɛ buro no. Ọ̀sẹ̀ ne bá bafo pim ne bɛ di kɔnkɔnsa kyerɛ no a ɔno òní ekuma ɛdɔn bɛ kɔn yɛ ɛnyɛ sáà kɛse wɔn ne nkun da. N'ada nkyɛn me ba tuo na de tuo kɔkyɛn ne sɛ na tia. Ɔsi ne ɛgya bɛrima no wɔboa no ho no wabɛko. Eti wɔde tuo abrɛ mi. Ɔsi dan ne kyerɛ ne ba te hɔ na ɔde tuo kɔkyɛn ne ba sɛ etu sɛ na tiɛ eyɛ nipa de ose yia ɔmo ka kyɛ wɔ pa sɛ ɛgya wa do akɔ no bɔɔl ho na ɔbɛko ɔde tuo kɔkyɛn sɛ wɔde tuo. Ɛhɔ na kantin ka sɛ saa de tiɛ ɛni ɛmɛkɔ. Sɛ ne ho sɛ de peso sɛ bɛ na ka ne ho sɛ ne saa de tiɛ de ne bɛkɔ hɔ ɔde tuo yɛ hwɛ de sɛ ɔde tuo mu nsu. Nanso ɛnɛ akɔyɛ tete sɛm na deɛ sɛ ni. Ɔsɛ ne nyinaa akɔyɛ tete sɛm ɛnɛ mpuntuo ne nkɔsɔ de ɛhwɛ. Nanso mu ani na hɔ na tena hɔ yie na hwɛ. Ebi ase sɛ bi lɔɔgya ma wɔ so wọnú ẹbí ọdún ẹbí ètò next time ṣe bá ọkọ tí wọn mú a mọ ní nà họ lọ́dọ̀ ẹ̀ ṣe wọ́n sàbẹ̀fẹ̀ sùn yìí. Gonja hine wọ́n ní mi bá Kudom nyà asase sẹ́m mi wọ hɔ ànú àbá wò bá no wọ́n jíjí mi nà mi ní òun nà bọ̀ ṣe ẹ̀yẹ́ mi ní wò bá nà bọ̀ ṣe. Sí Gonja hine wọ́n ní bá Kudom kọ́ ní kẹ́ẹ̀tì ẹ̀yìn asase sẹ́m wọ́n tún ní nà nǹkan wò ní ọ̀pá sàtẹ́ni hɔ mímu àwọn ọ̀dọ́ ọmọ ẹ̀bù ọba kwanza ni ɔdidi mi mɛ ne mo na bɔ seɛ mɛ ne ne mo seɛ dika kyerɛ no na ma bi a na wɔ no ɔde kɔ ɛna mefrɛ me ba nam se de ase wɔka na twɛntwɛ yɛ mɛyɛ ne sɛ ma asomdwe aba ɔde yɛ ma asomdwe ba hɔ ɔhɔ na ɔfrɛ ne ba ɔsɛ papa mo na ɔde ɔtena hɔ de asɛm ɔkyerɛ mo kyerɛ no ɔsɛ abɛde mo na ɔtena hɔ nanso mɛyɛ ne sɛ de asomdwe ba maa nso yɛ asomdwe ba yɛ nti ne nyinaa yɛ abotire ɛyɛ na ɔka kyerɛ no sɛ ɔpapa ɛnɛ abotire de bibiara ɔtena se a nsutafoɔ adakɔfoɔ ɛbaa hɔ baako ni wɔwɛn yɛ ɔsɛ ɔtena se a adakɔfoɔ ɛbaa hɔ baako na ti meboa we ayɛ Roman kɛse wɔn mu nti firi nsuta ne ɛbaa hɔ adakɔfoɔ sɛ mo fi nsuta ɛna bɛtena nkwansa hɔ deɛ bɛtena hɔ yɔm nti ɔno sɛ wabɛ hɛ wo papa no no yɔm so ɔbɛ yi wɔn atɔ bɔ kɔɔ wate ebi a obi a na ɔbɛka kyɛ papa na ɔyɛ ma ɔyɛ to nsuta adakɔfoɔ sisi ɔfɔ adakɔfoɔ akoro no
wɔfa nsutane ne kura te aseɛ wɔbɛyɛ rɛkyerɛkyerɛ ɔnam sɛ yɛ dabi wɔfa nkɔ nsutane me ba ne me wɔfa ketewa na tiwɔ nkɔ hɔ nsutane sɛ ɔkɔ wɔyɛ rɛkyerɛkyerɛ wɔ sɛ ɛwɔ deɛ fa nkɔ hɔ me ba nti wɔto ɛdɛn sɛ me ɔmɔto hɔ wɔfa ketewa ti hɔ ɛnkɔma bɔ biribi a ɛgɔ si hɔ ɔhɔ ayɛ hyɛ ne ba nsa na ɔno ne ti kama bibia botre wo se se deɛ mɛma no kwa ma wɔsua na mɛ ne nsa na afei ni mu ayedu na ne kra ayira ebe ye yie na afei bibia yɛ kama o so ma kwan wo twe pompo suo wo so akyere no kana o kra ayira na o mu ayedu asante hene wo hyiraw na sɛ susu na be wura mu na no dia ma o kaka ka na bɔtena hɔ mo hwɛ no ayɛ ma sɛ be koso asante ma susu no akanya hɔ e be wia kama achame uze epom wo de obi ana na nse me ba no epom wo obi ana na nse edu onye ne sa ma me hu sa mpa so wote ho se we do ka cho no se enwansa epom wo de obi ana wo nse sa te ba no wonu do de ebie wo ho aboso no de agya wo ho de wo de agya wo ho obi ana wo nse ti ko tsan no sa te ba no na bibi o de nko so so ka cho wa no futo de ma wa no na no me de mo mo kwa no to no mo sai ora ko jiri jamu ko ni ya me ya kere de ko to mo nana eya me onana ifaduma ko sama cha ya wa onana bu nana me kita right eso achiro asa ontam kasiye sanana aya nana wa uba nana pa fo to so nana betu so machire na achire pa atinetine no se ne ba wo de ba so wo asu kwansaman aka asantiman na aka gana nana wa dauma samanya sa de na to ontam kasiye betu ko achire na achire pa samanya sa de no na me yere kire no du ko ta kase papa fu fe bra dia we dia o fe dia ko ma ko ma pasama afa to manya sa e ka ko sa sa mai ta kase Yes, and I'm going to go and then you can't come because you say, well, you know, I'm saying, that's some of the super. I cannot look at it. Yes, I'm going to be at the Abu. Yes, I don't know. But one time I say, na mede kwansamai chidom hene eframe nana ampo secha a betosu mi mesre otumfo ntan kese se ena migina ha mechirechire nana kwan bafo eya wo ba achirepa na wode abesom se manchira na achirepa metu otumfo ntan kese Mira, the family of Hineba again bafo. Many Pansama Hineba. The Pansama in Yobano. Na Ijaha can't tampes. Can't tampes. So Ohina, Wabi, not Paragraph. The Sono. Said them soon and not cut the charge man couldn't prepare. Ah, over the great Kinano or the Pansama Shenisa. Some reaction. Said, Manson or him for your base and soon over the chair. Don't understand. Kumadi Gabado Yawada. Why would Jamie put your pap? Patti Blanford and Zukuni Yawada. And I think Grafo Froza and such Yawada. Who are Blanford now so the only. Indeed, Jacket. This animal man for one of the years I could to him. Who are Yawada? Which I am sign. Now, which way the Aquato? You know, to go in giant sign. What about not to be a business?
Pugu man free, the age na no could have ever those in the easy can feel so. The chap of finance, man, the church today, no one can actually train since so. Man, that was so me, professional time or swallow, 90.3 to me. But my play for him, and have the bocasse. Okay, another to what say, of which I need to. With Anna, my nigger, my new play one. And once them to show Jima, let's get Johnny Jinayan. Now I don't know, man. If it's 12 more body, and penny prince will be here. Which I need to. It is in the penny war. I will go for brand new pen plan. Because of Finada and the penny war. If it's a man is the Gashan, we to read that, and only be so free Musuda. So you're very mapa. So understand the bread in the food, yeah. Many come for. In Yansapoi, it's an open answer for him. Scadon Bamboy, the son of Godon, was said to Bodina and Tumpana, a Predena, Mendiana, a man there travel share, and a register for one, and what love for. Wasaji fogunya kwasio plaza tinaje plasinye. Wasaji fogunya kwasio plaza tinaje plasinye. Otokoine tinase probianye plasinye. Otokoine tinase probianye plasinye. Mema probia ilifia mama ni kotofunye. Mema probia ilifia mama ni kotofunye. Asante chanto chmo champo nufunye. Asante chanto chmo champo nufunye. Asante sesebo sumandite. Asante sesebo sumandite. Robia santina de trasinye. Robia santina de trasinye. Se tutue ni mo dini amisio. Se tutue ni mo dini amisio. Wai nebenya se tuso supeni ni agaba kuma sika pobano. Wai nebenya se tuso supeni ni agaba kuma sika pobano. Binya se bia gobe. Obinya se bia gobe. Lagwa bakana ne franco demi ferris. Lagwa bakana ne franco demi ferris. Wasaji fogunya kwasinye. Wasaji fogunya kwasinye. Obra santina de trasinye. Obra santina de trasinye. Wo kumenya topela de brefa gunya kwasa adumna general. It's so too for time kese, e kan time kese. Me nanane bafo pima odi kan. Me nana kwa bafo tosu mienu. Me nanane gwa kofa. Okata charge man kodom me wofa. So pa me nanano e de som kransamai be so asantamai so. E na me nana kwa bafo am tosnai. E ba beto aso. Ira e monwa odi ahye Israeli yare o frema no paul ewiwo yesiomo meba me da ma chimawa me to ndam kese
D'accord.